aba amansane yena yedi Kumawood TV aba amansane winnano baby Kumawood TV amansane yena yedi Kumawood TV aba amansane yena yedi Kumawood TV aba amansane winnano baby Kumawood TV amansane yena yedi Kumawood TV aba amansane yena yedi Kumawood TV aba amansane winnano baby Kumawood TV amansane yena shafo ya damu nyina ase brano bia modemo fide ato Kumawood TV a mo hwe yen obade nse obi bia waje brano wo hwe yen ya damu nyina ase bio enanso eyefiada na wotwemo da etwato ewo adwumaye mu okira ye weekends mu ya eye memreda na stress obi ahwe ne ho yie ewo de esensen wiem mfa ne ma ni agro petre woni beba ho so na ne ma agensemo me so mo ni na ho emo obi betufo wankasa sha ase ne tuhufo ye de obade ase ewo sa akwa yiso abusua ena eyefiada ya wuram na ye behwede ewo ho niam bi obade ena odomankoma adigya yen na ye toto na se enti ama enne ye niam ebre ase enu enti na ne Kumawood TV wama kwan say yamfa the spiritual host emfa emrew enti na yiwasum for pen na for book na for wonkora no na ma wonkora na ko school no mo mra metena ho no obi yamfa the pen ne book if you say ye wura history no abakosem no emu na ye wura ede na wo ho ede na ese ye ye jaye na ye nyeye ye kwa ko wuram enne eye amamre efie enne na ye wura mu yi with usual you can say ye mrei nipa dane de jina waje bre na obetra se na ocheche amamre ekwa so aha obroni be ka se guest enti oho a ebre bia ye ne no edi dwuma ise onya wo bi o ye kurumani enti ifia eye ne dia ye hwa amamre dia ye mmomfa ba bia ye be ko ne nchen ne akwa akwaje amamre emusua hunu na ye so ye de aboy ntoma no enti enne asemtre de ato no medika apeche ho kakra ye frɛ no to ne din say the Ashanti festivals Ashanti festivals and as a festivals in Ghana yen kan sa because festival no Ashanti for dibi edu e bi nso akọ e manta mo omo so di the same festival ni bi enti se meka sa Ashanti festival nko a na mafom kwai yen kan sa the Ghana festivals enti eno sua hunu ene ye ba beje kakra se eboa anasa emoa adenti na eja to yensa nkofa yensa nkoye ye eye anasa ye ebone eno sua hunu ne ye beje me amedi dwumade ho chia me ne medin major prophet Charles Opokodako ena utie me dan nyina me ka cho se edi agente ha edam so amanfo nyina de ne me eye major major 1 wo de frame ya major so na mo besunsum de a the great oracle 1 nyame enshira me pa cho ma me na me homra me nyen to homra esi ya me ba ye beto aso me da ase kale ti ehoni ahade opa akata wan that's say I dey say when are you so na say forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me betru ye no ana nchansi ni twa no aye me de asewo chale me nua ina ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we say fine to kra dem finfin no nso to ebe bo ne se shower no chema aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua e ba ya wo se chale nsuo to a ebe se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no o ba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra
say the abe bomu sonko kura ne say you embossed. And you also me 2 million number embossed. There be we safe. On the board down so papa. And so to a real bull a pitampe. With him getting. And mo patches say me dan be said. Yeah, you free be re-roofing. Sa re-roofing no. Obepo modern no ama inspectors e di kan kwa check it. Ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so. Esan say yen chance ne de bebo so ama wo. Ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada. E say kala be na mo de bebo man me dan na match. Wo ye chameleon, wo nye chameleon en chen GB1. Nice one. Ye wo kala bi abi. Me kamechiro. Wow. Yen kwa me mfam mfam. Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so. And I'm surprising. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. And who done an enemy go di brew? Who say Tim be complaining with CC? Any cocoa, a person do to them. And no who drag a sepan and enemy go di. Now, wouldn't a yama or barney bem. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. A ye cocoa, any CC yare dro cassia pa. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Emma mejina brane. Na meyi. Hey, ne draw was sunny na bob we. Sweetheart, me come in here kwa do. Wa dance here. Aye juma kata. A living testimony. Kona kwa jodi. Edusa pray. Obie timinumbi. I just append for. Kona woman kwada no for. Any the onye mfie dumi. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkrato yi mu agye atum sɛ ɛyɛ Abusia me pacho me dase se waje bre no watwen me yamfa dwumede no enhye so yakase Ashanti festival ene de festival kra de ade ne yaka Ashanti de obi anim se Asante Bruni antimi ankanti no no Ashanti ba Asante afahye ma men kan sa Asante afahye afasha ye wo ewo Asante mem ho dwumadie nene ye ba bedie ne yesua na so do bi ebi abo ntoma no se de be ya daache ebetimi aboa na aboa enchirima oba de se obi bia waje bre na o tie yen de pacho daase ebi ana afa no adwane ya de pacho aha Kuma TV ne nkwa bata ba ko friend the spiritual host eso enene wani egu a wo hwe yi bo ne ebi amade ya de ka chen se adesua no asan ahyase Yaba be wuram ne ahade the spiritual implication of Ashanti festival and the physical implication of Ashanti festival. Me pacho ye boni nyina wuram ne ahade se ebeboa ana se emwa ye gyato ana yeguso ayeye na de na de breye papa ana ye bone mama ye nsua me pacho mama introduce me guest na Wusu me pacho mo akwa ba ye blue na ho te se obo ade adaroma mo ye pa ye de obo ade ase Menu say the COVID-19 adaroma monta nkwaduma. Munya start here. Oh wow. Nkwaduma. Na say the bibia eye ye dia. Aha. Say kwasibo ne be free nkroma ba baje amamrako. Na ye nchirima na ye nkwara ne nimu de ne ye de baba fidie so. Na nkwara no a eco school no from crèche up to university level no. Omo so hunu bia ebeboa. Because there be ana metaka say dia ye chere school mo no. Some betie de kan ha no a very good very authentic uko school no I say obi aboni trim and some bebre ho amatene ha ya school mu de no mantene sa aye nwanwa enti wo free ahemfie na wo ba de from the horse's own mouth enti ye ne je ho nana
ɛnna da obi agyebere a wɔhwɛ wo ɔsɛ anakwa okro firi hen agya mpene sɛ obi ni mo obi a ɔfrɛ nakwa bi saa na obi abɛka na akwa ofiri hen yɛtwi kasa de saa na wobɛbɔ odin no akyerɛ baabi kora wo yɛ adwuma na obi ahụ sɛ nsɛm a wɔka no ɛnyɛ bosemuka na mo ɛyɛ authentic from ahemfie ton enti the boy is no court okay open your dem da asibio misachie tiefo ne ahefo a na yɛmasi nkunu amohwɛ na de yɛtense midin na Wusu okay ne din pa won pipa so Wusu Nyameche Amos Wusu Nyameche Amos na me adwuma wo confront sword site confront sword site be be confront a sword na na se kan ne si no se kan ne si no ho na me adwuma oh wow na me san so nkra better bi so me share palace museum okay and nso bi na ho na ye adwuma ko ho no mo e do ba de ase na ma me misa ho no kakra wa na do peko ekotra so ko ye adwuma na se ahemfie enyina anim the king himself na otumfo oyawe so ye adwuma ho nim open you dem da asibio de tense ho no enye aban adwuma ana obi nim obi nso ntim fa no kotena baabi sanity ana ho nso enhye mebusuani bi nsa ni mo henna nkasa na se otumfo se otoso menu open so ona ha ona enhye nsa jene ye bi mo honi na obi a ono onim ye pa wow wow na se dwumadi a wodi yi ensem bi e be firi mu aba bia no otumfo ya we enukre enye bosemuka baabi ma me fa nkwancha baabi a baabi ne mo ahemfie ton enukre abusia na Wusu na we no na fa number to dwa ebi ana school bi ehia services because ana history ni ho first na ka history eboa yen emi ehuru yachi history ni free ho no amma na niema bebre amesie fisa na nke wo ebebu obi a na na mbutu ho se uru fi ukrom hina ben a wo yira wo adwabas na ohine bia nso ko a ne kire ye na me yodi hu no enti so obehuru wo hine a wo hine ne kire ye eya kese anasa eketwa better na ubi se obi a onim de akompo onim amamre onim se de amamre kurasi ekofa obi kura be kasa ahenie kura ya bosom sem na so ka hu sa ahenie ewo ho efiri tete enya Ghana enko na ahenie estarte ewo ba bia enti na fa number ne tudwa me number 0553 0453 611 508 0553 611 508 where na Wusu na number ode edi na dwuma enti bia mo ya dwuma ko bia na school bi na mo pese mo ya na services mo be kire mo nkora na dia me pacho onye teacher ni onti metra so oba be teaching e de amaw enye teacher asem no woka na mo bia na wo hia se oba no obeboa emma enkora no so hunu amamre wo hia no a number no ode to dwa no me pacho me da ase na Wusu ene ye bawura ya mamre mu amamre ne wo ho a tete no na nananom yi aneboa emma kromotie emma law and order ehu ebe nipam se akora hunu pani a obu no wo hunu so e pani sabi akora te wona pani gira wona akora de mlika be soro obi nka njense sore but amamre ne chene se ensesa akora ta sera pani ejina ho akora tibi mie na no ne di pani atem sabi so obi nam baabi na okoto sa akora bi di nsamfo a otibe kire mu atwa na to onya no ma ne nko no asa so ne nsa no ode ne ko na busuam de e na ko sha na wofo nsa mabu akora yi se ne se na no oye enti mahwe no na busuam fo nso so ne mu a yesa hwe no e de to papa ne de yaso sa papa no aya de ewia ne adanase enna nso akora ko school teacher ni akora ne misbehave wodi nsamfo teacher ni kura de aba akotwa no a ne maame ana na wofo timi ti so ekɔ school mu akɔ teacher ni no warning enti na ehu ni ho biu akora ketu akora na sabi ɔno na size twempra saa ne ma wo nyina ama ewiase na dane enti ye wura mamre no ne ahwe amamre how many festivals do we have in Ashanti? Okay, pero me da asibio ya kan fasha pa wa santima mu ha no edoso eda bia wo da nananom eye e wo danim okay from eduada ekosi ada okay eda bia wo ne a yeye anas nananom ye na e kan fashion ankasa na ebi di bi achi okay na afasha akese pa ahemfo ehia ebodwa akese no ewumiensa ai baako eye akoside esi kwasi ada okay
ana ba ko nso ye ukude esi ukuada ana de twato ye so pa no akwaside kese aye fa na ade kese anu de mfie nu bia na yedie okay na so no e mejo pa o ende so enti ye hwa asante calendar na every 3 weeks bia na otwe yensa bia na ye wa fashe wo okay afashe ne baako ebetima ye awukude bi hono ma na akwaside aba okay ti sa afashe o mienu we no ene na otwe bia no anase na otwe yensa bia no ye dim baako okay ni e kan nan nso a ene nyina no ene Friday anase efiada enti na efofie na se ka fofie na ene ga me ka fofie mo asakara ma me hwade sabe yanyine kakra nokre adwuada e friend fodwo ene brada e friend kwabra ene ukuada ye ukude na ya wada nso de ene nso de ho ya wada nso de adaya wo fine ene wo fofie ya ye fiada na ntie ne be ka kofu mo ase me da nso adaya memene okay me pa so obusia me bisa ma na akora bi pe atwro ntira mbisa ye no enti ye ka fofie ne be ka fofie ho asem okay fofie da nyina no e da sombo pawom from eduada akopum kwasiada e da sombo pawom ye fofie anase fiada eduada ne nyina eduada kwasiada no e da sombo wom e fiada adentra me da ase de tien se e fiada ye da e fieda efie da da na no tena fie eredwe won ho ebro ma yo maduma ni na awie no wow omle trase wow edwe won ho wow nti omle de oma home home ebo hire ya ade bebre na odoma akoma bo ade bole bo ade otwede ampon bo ade onankopon bo ade eda ode bo nipa efiada eda ode bo nipa no efiada enti ye fe no kofi na se da to so nsia ene ode bo nipa efiada oh wow tinipa bia kofi ene fia that's right kofi ana nipa na se berma odika onankopon odika ball no kane no ye fe no me kan se ebi fe am fe na Adam obedem keke okay inti obedem edina se kire no obedem Adam odem because odi ade ni na ana ni di ba kun se fe na ankama na ankama no so wa mfahwe ankama no wow inti na ankama ana odi ka Nyankopon odi ka ball no na se be fra na Adam ankama anasa ankama ana ye fa na Adam no obedam keke okay na ankama no a odi kan no ana ye fa na Adam no ankama otosu mienu no ono no Nyankopon de ne dom ye efiada wo be ka fiada sam Nyankopon de ne dom ye enti ye fa na odoma ankama ono ne ye fa Yesu no na se nyi odoma ankoma dabi ne mo odoma Nyankopon de ne dom ankama because ankama to sini e wa de bom okay because abla Nyankopon hye no mato won wa ni so anase oto sini na de bom enti odne ba de dom enti ye fa na odama ankoma okay enti benufo be se odoma ankoma aba ade am owu afa no si ate sa dum bia ya enti ono ne dom ye keke okay so omla na esin to a ankama ye no omra no be shanama okay enti benufo se bia Friday kofi ye fere kofi babone dabi ye fere kofi babone na se ye ba ya bete kofi babone ni ye ne kai benufo ne kai aligonje ye fere kofi babone se ade a ankama ye ya eto osini ewo munti e fancy kofi babone eto osini nti nti wa sai be bone o se wa ya ade a eho ante okay wa bu na ni aguso enti aye de ense se ye enti o se ye Yesu Kristo kura fe kofi Yesu sa na ye kanu what I say because the fear that you da esombo wow the fear that you da mu oduma na nanom na nam ya aduma ni na from adwada e be pem sa abre no omo de joma home omo de siesie omo fie e de eni emamia na mu efia da no ye mu na pon bebre ebidi efia fofie ebidi nchi fie ana amuru fie na nchi fie no aya ade a ebia na from adwada no akopem sa abre no na mu ya ade wo ma anwie
ina na mbetena ase a ani gye de nanso ɔmbɛkye saada no ɔmbɛtena ase akye enchifie ɔmbɛtena ase akye saada nyinaa na mmerɛ ne saa so bio a makɔtɔ mu dwuma no mu di so wow tindi sɛ ɛka fofie a na kakra ɛwɔ hɔ no ɛdɔɔso no okay na nei mame misa saa asɛm wi because waka ade nso yenim sɛ ade yɛ din ɛyɛ ade ne afahyɛ no nyinaa kɔyɛ ade kɛse akwaside awukude ade kɛse ɛne ade no ade na efiri fa na bae ade ne yɛ din sɛde enum no na edin no ɛyɛ ho edin yɛ bibia na ayɛ sɛ yɛn kan sɛ yɛ normal yɛn kan sɛ abosomsɛm sɛde men kan because sala asie for bebre nan mu enti ni na abɛ abosom din okay what I say bia ne nsuo bi wɔ fie dubon se nsuo bi a ekuro bi wɔ hɔ no ma yɛ fɛ no ibi obi wɔ hɔ kɔ yɛ fɛ no fɔdwo edin bi yɛ fɛ no fɔdwo on se nsuo edin bo se obu a yɛ fɛ no pra pra ko timi ebitumi atu nipa ya de tu nipa good obi de pra yɛsɛ me ya me colleague a me ne retress ni apostle John pra that's it your friend pra yes obi ejina obi e sha ase free ne bedu o samre no ni sa ne mo na ye nipa ahodo bi a obedi kan wa blabo no eni nipa do obedi kan wa blabo mo share sa ne manase ana opim sa abre no enti ukuada sa abre enari nyina wa fashion nyina mu no ye obi e free ai baaye eni se mfini pem tam cheche fie da mu kire mo no e fie no enti asandefo be hu a eni akanfo be hwa ye ten se eda bia no ebe Adam na so onyankopɔ bɔ so ne asase a ɔde nneɛma nyinaa hyɛ Adam nsa na sa Adam nsa no ɔmantoto nneɛma bi adin adeɛ baako pa wanto din ɛyɛ na ɛna no wanto din ɛna deɛ wanfa Adam anto na din ɛna yɛ deɛ kasa na tu yɛ ne kasa ɛyɛ to ɛna din enti country bi a wɔna amonto mu din okay okobroni krom o se Monday adwoada ya da wo ba ye ha ye se adwoada na se fom adwo ma ye fom kwasi ada ye kosi zalim le ye da enum bebrebe kwasi ada na se eda kokosie no no yes na na ma fom dwo ya musom kosi niema omukoye no ma bebrebe ada se nti ye kasa na ye de to enadi ye kasa de to nadi okay me ye sure so konkre mu nso a yɛmfrɛ no adwoada ɔmo so dia ɔmo so ada country so mo defend nti da ne de yɛmfa Adam and Eve anasa Adam no Nyankopɔn bɔ no wamfa nna no amane sɛ ontu nadi wantutu nadi okay nti Bible wanka sɛ bi ɛda sei ne mum no even home da ne ade ɔmo di nyina no ɔmo yusu saa mmerɛ na Nyankopɔn ɔbɔ ade bɔ ade ɛda edi kan ɔyɛ sei ɛda edi kan ɔyɛ sei wanka sɛ Monday Tuesday sei ni sei ɛda sei ɛna ɔmo ahyehyɛ saa bepum sɛ ɛda home da memene da okay what I say di saa da no de Adam fanto ne ma no enti na ahwefo a mo hwɛ ɛne sunsumfo bebre enim sɛ dru efiada yɛ dapon na ɛmɛ sunsumfo but obi won mo a wawura mu a wonim ɛda no a yɛ frɛ ne fiada wonim die enti a sunsumfo no anase ahohom no efiada dru a ɛne mu si fom pa efiada dru a ahohom biara wɔkɔ baabi bia wɔbɛfie honhom bi ɔkɔ baabi bia ɛso ɔbɛfie pa no aka no gyeso oni hɔ anase so ɔkɔ baabi mpa still ɛso ɔbɛfie wayɛ na dwuma nyinaa wie na ɔba bɛhome tida ne yɛ da pon kɛseɛ pa saa nɛteɛ but on sɛ ahomfo no bebree kasa ɔkasa bra obi na ɛka no wate bie ɛna ɔnso akyepo bi na ɔnso abɛtera social media yes enti nana deɛ woka no I second you ɛnokora sɛ efiada no deɛ ɛdapɔn na kɛseɛ fiada deɛ dangerous day wo pɛsɛ wadwuma yɛ yie obi de adwuma bra na pɛsɛ adwuma no yɛ yie paa fiada deɛ taayɛ no cause abra na mpanifo nyina atra sɛ nti wonya yɛ presentation Friday dia woboa ɛte sɛ deɛ kora dam nti na sɛ hwɛ a yɛ nkurase no efiada bi wɔ hɔ no ma ɔmo nkɔ afu ɔmo nkɔ nsuo bi that's right ɔmo nkɔ yɛsei saa bla no yɛse fa home yɛde home saa bla yɛse fa tena fie ɛnokora lemu ɛda so bituma akɔ baabi abɛkɔ saa pɛpɛpɛ nti da pɔn na ne deɛ ɛda ɛso bo paa ɛma akamfoɔ ɛne asantefoɔ nyinaa mo nana me da ase sɛ yɛmmɔnwura akosidɛ adakɛse ɛna wukudɛ
say yɛmfa kɛsɛkɛsɛ ne nto ansa ne yɛnkɔ start awukudan adɛn na awukudan ne de ade na si ya ɛno nti ɛma nananom hyɛ to hɔ sɛ eduru sa awukuada no a ana eduru sa awukudan no a yɛmfa ni abro de ade na si ya me da ase de tie ne sɛ asante calendar no every 42 days bi ahwe atuti saa de yɛtwam every 42 days bi 1 month mai yeah nti yɛ kan 42 days a awukudan no ɛhyɛ ase fra awukudan na yɛ kan 42 days bi na ɛyɛ da ɛyɛ afahye okay sɛ ahwɛfo bɛte ma si ya yɛ treaty topic we twam yes obroni de ne yɛ 30 days or 31 days yes ɔno yɛ broni de ba yɛ ha de no ɛyɛ 42 days yes because yɛ kan kwasiya da na wɔtwe bia ɛkɔ ebebesi na nam ɛmiyɛ saa kan ka ho ti sɛ yɛ kan na kwasiya da anaasɛ adwoada adwoada kɔ saa besi adwoada biewu enti week ne wɔ mu ɛnam maako nwɔtwe kwasi broni nso de ɔkan na adwoada ebesi kwasiya da wapem ne de no no na ɛno no ɛwɔm si treaty de ɛyɛ dan na saa de ne timi bae me da se de tense ɛno yɛ abosom da wo saa de sire abosom pa ɛne bɛkyɛ bɛda ha ɛno yɛ abosom da no different kra from yɛ calendar no yɛ calendar no wisu nya abosom di ne different okay ɔhene bia wɔ no bosom ɔhene bia hyɛ bosom ase ɔhene bia ai yɛme ka kyɛw sɛ on sɛ kasa bosom nya bosom sa ade bia ɛnyɛ ta ne yɛhu na Christopher yɛhu sɛ ɛyɛ asɛm a yɛaka to a na ewura yɛ adwene bosom nyɛ so abosom yɛ no mode yɛkyiri kuro that's it ɛnɛ so obi so ɔte asantema mu a ɛso subin sɛ obi asɔre anu akodi dwa central market ɛde enti na central market bae that's it subin ne yɛde ne gyina yɛ enti na ama yɛ sɛ agye ntere ha enti sɛ subin yɛ bɔne de a ensi central market oba central market yɛ subin ne kurom no waba no ɔno yɛde ne kyekye central market enti nipa nhyɛ ne ma bi nso especially atwifoɔ ana yɛ twi no mom yɛ nte ase yie busum ni baabi a wote ase ɛbɛboa wa nte ase a ɛbɛboa wo hene na wo se wonye no ɔno ho na akɔtɔ asase ade no akɔtɔ asase o police station police for gas o manu asase nto medase na president mo asase nto medase din na ani abosom da because time nti ani abosom da ya be sɛ da bam next time ya be sɛ da treaty saa days no problem the ten say ans na wukuda beba no ye oda pa ho da pa no nso si da bɛn kus ans na wukuda beba ye oda pa ans na kwesi da beba ye oda pa ans na kwesi da kese beba ye oda pa da pa ne ye da na nam de siesie won ho ombe yi omore ombe yi omuti ombe dress sada ombe clean environment dia tika fashion dem no wi a se na nhia na ye afashe kese mba so ho na edin da bia ye be clean ho ni na siesie ho kama na bia be yi tomorrow na ni tiri no be yi o ni bibia no enya body se ku ha na ade be obeba otufo anim sada we nso enwanwo wontan hunu so ohene bi agya na body se kusu David wonhunu so ohene bi agya na tiri nwi kusu tambi omo dress ya decent anu no ade entira me da se de tense yeti yenim nyame dada mo ba ade dada nyame ni fitete ene nyankopon so pe yen memati because ene yetire entina ma enkokun mema na kokun that's right sabi me ni atam ma mo fa ncheme twi me da se de tense on se abra nyankopon Yesu Kristo bae no okay nipa kora no se bo amfa na ma nka ho wankan ma ka ho pe ma ko tworo se mu a ye ka nipa ye nka oba nka ho sa na ti because emma need edi omu ye bibia sa pepe na ma atifie nti oba na bia person na makoso a utidie eso de kama so sie otine kama sabe e na mo pe no sa na nyankopon so pe se na nyankopon pe no sa na na no so pe because ye behu ye na na mo a ne na nyankopon so ko na mo nyankopon dada ani nso ye follow into mo dressing neat bubu awore ye bibia se efi bia nkom ho ko mo mpefi mo obonsam ne pefi na bonsam no ko na hwan that's bonsam no na hwan jira bonsam mi ani a omo eno mo ye no mo tena mo o ma me no papa no nua no no a uno mo tun se di na omo ne bonsam no hunu pa mo medase omo ne pefi mo medase ti enyame ne de omo mpefi tu ntimi mfafi enko enyame nanim
That's right. Sabi, so be body obi dani bia. And I abo bi na so kɔ. Ana so bi etie ana so ohwe na so akɔ bi dani bia da. Se wu dani bia, na se nipo no dani bia so bi wo hɔ so akɔ across ne nan se ya. Omo nti ase. Enya adwuma da. Spirit ni ntimi nya adwuma. This so biem. Oba akɔ buru nsa akɔ hɔ no ntimi wura dani bia adwuma because ohu ofi. Oh nice. Nana emuna festivals no. Ndi sa ukuda no adapa no na no siesie on ho. Okay. What I say? Na se me fan say ansana ukuda no ade abeti ukuda no e friend ukuada no. Na se dapa no si brada. Brada. Nti sa brada no mo de siesie mo bibia eye bibia kama ansana ukuada na du. Ansa ukuda na du. Okay. Ukuda no so na mbekɔ nkunafie so akosom. Eno na nanam akoto nsa didi. Na meba o. Omo kosom no. No mo akoto nsa didi no. Omo nkonna sabe tumi ne te ho. Wotena konwa so wo twen wo mo. No omo de aduane akosi nanim. No omo na tete bi ade. We ti di na we nso ate ade. Sa na te ana. Da se da bi ne sa na te se obi atu nsa didi. Ne mu no omo kɔ hɔ no ma. Se me bia kan no. Ya hini wo ngu ne mu oto. Okay. Ntu nkɔ no ebi a omo yakora wo mo no. Ehɔ no ye aduane a ye de ba besisi so. Ye de besisi omo enaro so. Ya so. Untimi mfa bi nkonya bi. Na hɔ no so no. Ohini bi mistake asam to no. Ewo nkonya fi ho. Ahoro obi anso na kɔ hɔ. Ye mistake ewo sesen. Me da se on say ye nhya asem free ha. Your prepare first. Yeah. Prepare second. Otumfo say to the second. And otumfo otumfo at the second. And omo sabi omo ato. Okay. Say omo kwa a untimi mfa aduane ni kan kwesi otumfo poku at the first be so first. And son wa ko prepare the first. Prepare second. So answer about prepare. Where say wo bu anim tia. Ti penny the penny. That's right. Until you see her. You see her. Hey, na so beto esunsun sempa o. Odi mu ade. Abusia Yesu ade yenko. Uwie nso abetena ase. Na aduane no. Woyɛ ma wo mo na onim sɛ de no. So munni no. Unsu be di sɛ aduane na bi. Wow. De ho na nso betena ase. From ho. Enam na mo no aya, enam na mo kun no, oduane mo kun no. Eno aya, wo betena ho na mo didi, mo awe nam bi. Na mo na mo didi. Ese wo na mo yɛ de to nsa didi. Okay. Enti me fan say we nani ya present aduane de ensis obi ana so honam famo ye need ye nim say aduane kekenesi wo ye hunu so obi te ho a wo die enti ye de ensis wo wie no na nanom so atrase ye mpanifo ye tete akonwa so mo so atrase the same aduane no mo de koye no ohene no a wo kwakọ ye saa mamre no ono so de saa aduane bi koye no so atrase no so didi enti a kire say ohene didi na ahemfo abakọ no omo nso ye dai edidi enso be kan say wo mansa ho ansa na wo aba beti bi edi because na yake to akra that's right ko na show mase mo didi wi a omo na di awie na se na mo didi awie no na so ma ba ahemfie na se ye didi wi a me fa se ohene no a ono okoye saa mamere no ono atetene de nyina gu ne yam onwie na nanom de no nso eda so etese de ete a ye nte ho enti ba se beje aduan no ho ana se yemfa nko na next time yamra na aduan da susu ana se ne ho and ya hu mas eba be fa firi ho ho na be ba be se on se asomfo nambu ho no krampa ye no an me twato so saa okay but as dey ya pae no me twato so moja na muhia on se dey hu sem yeah ne se nam no ayi bata basa bo so ya no an yi tutu so saa de bia omra krampo no ne bia asai okay no yi no asara fo flato so okay. Okay. Mo. Ndi saa bre no so a na nanam aba be hia ahemfie. Ho na se otumfo e na ye ya. Ho na nanam mpanimfo ma machine ase na bre mpon adi kuro menkan se konti hene nom muni na se adishifo ni na aba be hia. Okay. Aba be hia otumfo. Na se wa be hwe no. Okay. Na se eno ye na de kese. Eno ya de kese. Ene ukude. Okay. Sada ni na the same thing. Ade kase ne awukude ne yes ade no. Na akwaside no nso e. Ade akwaside ne you know awukude ne yes ade no. Na ade kase ne de so papa. Eno na me pese mete ho ase. Ade kase ne de say dia on say Asante different from Ghana. I have probably here. Yeah.
because asante no enye Ghana na no because asante she Ghana by asante no ne Ghana nkwa na wo baby ya outside country part of Cote d'Ivoire, part of Togo ne do asa de kese na and the whole world eba do hwe baby asante for akotene bia omo hene eba because na so achi otumfo that's right and asa abre no so the whole world ahiri obi atia oba baby enye Ghana nko a okay sa abre no ye bra yi gusikadwa pie mfie num nko a that's right that's opumpuni no mo unity asante God ti akwasida no ene okude no sa abre na nu mpie da okay ebe pia ne adekese na unim say obi bompa wa say asante tumi nyina meta machi tumi ni nyina meta machi ba yenim asante God yenim ne din o sa asem we obi obi adwemu da asante God na aka say yenim no eno na papa yi opem ye kana say obiri komfo e command ne ma ne ba sikadwa no ono ne the asante God enti so obi bompa ye especially omo yesunsum dwuma no na ti asante mamu hanko anes one fresh our God no a masa wo boa de oye bia wo ye ne kwa ho de obeba by operations won't me operate here enti you need to call obiri komfo because on na ye kofa bai no afre sa asante God no ye afre sikadwa no ono tisi fom na wo mu nyina so aba be hye na se e de aye adwuma ama bibia ye kama enti law and order e was spirituality mu ba nipa nim e so mo to bo ase kama bibia so to bo ase e do biara na me ka ase bi se ama e na dranka kufu ado wa ye adwuma pa nso aka de ba ko pe eno ne de he ba ko pe ni se sa akomfo no betena TV so mo ba mo ni ba si no e so bra oh na say yes o abra ana bi hu bebre yes o so mo obi ama TV so yes it take effect from Monday okay na say enya nro ho de a omo ti omo nte ho we ye tefa kom papa bi no be sa de da so betra afidie so be yiska feska be yiska komfo bi a papa bi tano komfo almost more than 50-60 tano komfo we you be yiska enya adwuma itimi eso ta no onya sa obo hwe your crache wow God na mu masa omo komfo no doso that's right show white obi a show white masa na so e konkron timi nkoyi wo be double money enye yi o tana komfo ani na so mo no sa fo no nyina ye motia fo no na ye sa la no ene ye tricks they be criminals timi nda ho tam ke biam ka se Ghana asante Africa ya adwen no yimsi adwen so na so ya adwen no ketewa bi ya ye hu na yokuna tu we ketewa bi na biri na okay enti adakase no the whole world ebe swai e kire sikadwa mbesai enti enya duru sa abre no a ewiase nyina ena di sa ade no ena man ye great eye kese no because eduru sa abre no etimu se amamman ahodo eso presidents amman penifo bebre etimi ba ayinfo akase wo nkronkro ne mea omu nyina nso timi ba ena ma ade na ye kese no ho na ade enti na atake effect e wo wiase nyina sa yes once ahenie no you rank at the third rank the whole world Ashanti Kingdom no a rank third rank the first one Queen Elizabeth I didn't know the ebe kase che once empire how your land stretch maybe your land in the best stretch I could know highest you are in the man yes sir na Britain so sene Ghana our kingdom no so pa and if you are near South Africa yes came on so sorry answer about something what I say oh okay you can't culture pa mama ni amane pa mfemu from the Asante number 1 Asante number 1 mama ni amane asemo mama ni amane abusia nyame Israel yeda oba de ase say yenya the historian enya mere historian keke enya mere historian we a history from the you can say from the empire
Ashanti Empire enti enye nipa hunu bia na otea we enye adesua ene okọ university wen ene wabọ masters wen me pacho university maye no na nanom ni bibia dadada unse school ba ye kwa nana school ba ye na say ewia say yo school ba ye na kromfo adoso see esua tra because who pay the most serious arm robbers are omom kuta pen yes show obitimi at the pen bokro no wie sika kese pa okogina court a ni asaja no obetere fi obi fan fiche no okotire obi akokọ yes yanka akokọ ne nan no ye ka ne makoma akokosita a obedam 10 years eti utu se omom bokro no nketenkete omunya akromfo ti e pam robbers a omom bobotai no enti na Gaddafi ka se onipa bi okabrofo bi akromfo see Ghana nkasa be your problem pa Ghana as a whole because on man be who so man more than on man no kasa nka try be can and I think official language that's right English when I can English or Ghana na me kura me mpe me kete man kura ye den me Ghana na ne yan kan santen kan mosi ana frafra na dagati ana yan kan kra yan kan Hausa say trend pa uko Nigeria Hausa wo uba Ghana wo uko Cote d'Ivoire ubenya Hausa English ne na English no frehemfa asem sebe do obeti ase on ti ase enye na ebe kire mu opa ma ukuro mu kasa na ukuro mu amamere no enso ani ya meka che so obedi yie ema obi ya medada me pa che da ase na ma menye bre na mento ade kakra me bre na ya yebe abusuafo me do odro GB1 Industries asoye GB1 Industries aya abusuako bi a wo mu de o majo mu hotum se wonya aya brebre to asase na wonya sifie a wonya sifie na wie no a wonya moso ensuo bi ato timi bem no eho na GB1 Industries omo nso ebem GB1 say emma nipa hunu bi a mebo da so maw kwancha carpenter ni bi a mebo da so maw eda no onya de dado abo ha ni watu no asade akosia automatic ensuo to a eda no benwunu GB1 so munyo madwuma sa ansa no odin chance beto da no so odi ka calculate from her to dia way dia ye free ano ha ekosi asay me pen say ya ebe say enti bibia ye compass bibia omo de homa to ho o draw bibia wo ade so ansa no oba bebo da no so to onya boda no so wi a bo se da no si wo eda no tiapo eda no nkasa chance ni sini so no eda no nkasa wa relax ne ho e ha no obitimi boda so da no si wo utimi se da no kro wo muna wa mumurumu ni mo edududu se na ntwe ekokuno mayanka adentra for nature GB1 Industries omo okro bi e fra na akom no omo wo akom no ewo offense kwa so baby a custom barrier no hono na be hu GB1 Industries e bia na oni baby American me pa choba me phone number ma 0540 12 32 12 0540 12 32 12 and answer 043 0243 577283 0243 577283 when the GB1 Industries omo a number omo de edijuma bomodi ai na fra omo 24/7 ofra ya obi befa me pa cho me dase me do edusa heba mama edusa buro na ababo me ntime mfre nanso ena de eda ya mefra wo mama wi eye mama bia na wodwo ono okunu eye nyamesomfo omu surade na omo nnu omo ye no omo nnu no omo nya na nye obi na achi omo kire omo eda esum oba de honhom kese a wodedum wo no papa de ho anu anya ni suade hunu maame de ho anu anya ni suade hunu ade bi efiri honhom bia so ya na anu oden enti no omo nnu no imitation nim obi ntimi nsan no wo de ko aduro so anya ye because bofo na nkasa na de baaye enti dia na abetimi aye no aduro no arepu na nwe wonya num ya kaw no anya yaresa maame edu sasem nka nto se wonya susi yare usisi ekuro no wom ebi ana ayam wo ya from kuro wo oba sabe woni be ma ete nanso ni atenka yare basa ena eku general use general sickness na osimen kan cho se yare efe no koko pa sa obi timi trase wo se wo ya no wo twene mu no wo ye sei akada ko mu beti se tin ho na ahwe ade abepre ho me ka no zo atwi wani me ka no person se TV no ho efo ni ntre du sa he baara minua asempara me ka cho adura ya so hwe
na empanimfo ade afa emfidiem ni aso ahwe no se adro ne yetimi di ho adanse enti mekanfo adusa heba ade amawo adusa heba ni baabi ase omu oso memekro ehon mo ana omu dwumadie no omu di no na mepacho enye so memekro nkwan so no mo wo omu no na seta baabi a nationwide adru atimi atra santemem atra the whole Ghana atra ko wiase nyina adusa wagye baabi afa na on pedusa na apede yan adusa metem so ana masore mepacho mame fa adusa e number e ma wo ebi o say mejo wo kenkan wan ka me yare anka ho me say general sickness yare bi e ka obi malaria o hepatitis B o hwan yo bibi no ni nyina wa adusa ha ba no because bofo fa de ma enka nche o say we ye ba akopɛ da bi general use enti mepacho bomodin a oba wo nti atenka no je adusa number bema osisi yo ya ye adusa number wo ya gbadabrejo na wo ye jojo wo ye wo te ba akopa no wada ohirimu ntutuo fonfonfon anko mo na ye yiye hitu oba na de ache aboso aye team pampa de amawo adusa na betima bo wo mepacho number ni 0500 110 115 0500 110 115 and answer 0557 0098 24 0557 009824 and answer 0557 009825 0557 0119825 where Edusa Herbal Industries and amede amawoyi bomode na no monkasai na bibia anko yi emfama ho medo adu mejo wan asoye medo ye sunsum ni pasa de bia mejo edi ne ho adanse oka ne nsem no abusua bomode afo ne kire mejo wan asoye aye sunsum ene ye ho adwuma aye spiritual work ene ye ho adwuma mejo wan ye sunsum ni pa so nya spiritual case bia bomode anafo ne kire mejo wan asoye yankopon ya dom mejo timi ye bibia bi awo na ope spirit de di dwuma spiritual ayibi how woda wonna problems akase enko na gu so mejo sanso bie spiritual school ya sha se WhatsApp administrators ne wa brochire enya Ghana nko enti nya na Ghana nko ba bia se bia wo pesa wo sua sunsum sem wo pesa ohu ya se ho sunsum mone ene o sunsum pa said any party and sana ahom so yedai etie brai ehon me be cho difference between spirits eti furniture ho me pacho ma me fa mejo number ma ona bomode ya ne frɛ na wo fra ye be fa ne no wadi nkomo me pacho 0553 011926 0553 011926 and answer 0272 854387 0272854387 where major one numbers are or de edi dwuma bomode ana frɛ na ya ntwetwe nkomo na bibia enkoyi emfama ho medodru Kumawu TV afidika sei ahade makacho say we don't pray partiality yenim se we esum we ni ana we esum ye je sum bia ye je bibia tum wo pe platform ababe ko se wa ma wiase atonka me pacho Kumawu TV ye ne wa hayi me pacho ye adwuma se se me no kasai ye dem wo YouTube live YouTube re Samdakus TV SAMDACKUS na the TV na so se se me no kasai e wiase nyina ehwe uko app bi ewo phone so ye friend 2C TV sa 2C TV no Kumawu TV esanso eda ho e manfo ehwe no is more than 1.5 million people and a day abusia TV enye TV ketwa enti so bedu dwuma ho ase ya I'm telling you we star dada wo dem baby ya umpe na pentokwa Kumawu da siesie ye wo airtime ewo ho apart from host airtimes program bi e bia ewo airtime ewo ho a ubeti wa babeto bi no so babedu dwuma ama bibia wo ye bia etimi akoyie e de ama wo enti me kanfo Kumawu TV e de ama wo e bia yesunsum nipa na pese onya airtime ana betra say sadana na usutie na beka wasam ema mansa eto nka a higher educational platform brabeka obibi number c 0553 011 926 0553 011 926 and 0272854387 and 0200
603 0200 me pato fresh our numbers we are me pato e be fa ne no atwetwe nkomo na ye bie kwan ama wo na so aba betra ho city so anase wanya akwanya e de aba Kumawo TV na so ne aba be di dwuma oba de nso oba de nya okese ebusua me nsa ebre ni so eno menti me phone line tum ene de nyame ya adom emperifo ya kan yama tum me be phone line no sesi ai enti bomode na frɛ na so wo frɛ so a me pato ya adwuma ofidie ne kakra emma sound no enye kese enye sa oba me feedback etiti ase ma me ne ya no ni dwuma no na bibia entum kama me bia me phone line no de atum 0200603602 0200603602 me pato wo frɛ ya be fa sesi ya ne ye no atwetwe nkomo ebre ni so na yenye bibia ne ensoro nkonwa so me pato me dase nana Wusu obi anya ma ye de ma me nsa mra wo so biu nana ye di ada kase yedi akwasida ene yesa di awukuda me pacho akwasida no wono ani ada kase no awukuda no wono nso se difference no ye wo mu no emu de pa na so wa kire mu se ada kase na so enti akwasida ne awukuda de na so bio oh ni nyina de menga se na epe ni nyina epe because na for every 3 weeks okay nyina ni hye na ni nyina ne kase no ye fe na de anasa akwasida kase okay akwasida ne kase pa no ene ni kase pa na fa wiase nyina no di fie nu bia na yedi okay sabre ne yi abenu ne free ep ye sikadwa ne pie okay busumuru no nso ono wai ono so ya fra sekai that's right that's also mu opa ni obi ya hey yo dai pie sabre no kon tin pie wow tieno no so pie a anu se echi ayedai seka no o chira ntwie adai pie a ntwie twa se te ho yede seka no twa na ntwie a ani se na ho ya mamre dai ema no pra aha ema no man ti ande na se yakofa na ntwie ne bebetre ebe ho ne ya de seka na aka no ai de mate kama okay okay sabe na so de no bebre na koso ene me koso no esene akwasida ne adekase ya akwasida ne awukuda no okay ene me koso adekase no emu ne ma no soso esene because anu se ebi wo kwa mfa day ene ye okay da e wo day na be ye me pacho me bia me phone line no fra ya be fa ne no wodi nkomo 0200603602 0200603602 we ne numbers anasa number abetimi e de aba afidie so me pacho me bia de atum bomode abra na ye ni nkomo dia wonti ase no bra bebisa akwanya ho ye day na be ye ya ebesi akwasida e ma ase na da na be so no ye onu ma bebre ba omo ye akonfo be hia akonfo gro be hia no ma bebre de bisisi ansan okay kwasira no anase adekase no na se ye sha ase free da ban kwasia da na ye sha ase na kwa sa ba besi kwasia da bi adani ni na besi kwasia da adani ni na si kwasia mo ansa na besi na no be hia otumfo oba tan ase no ebe de ba o be ya akonfo da ni na ba betwam okay ansan na da na nkasa akonfo no ba be gro sa ya Monday from Monday ni be ba na ho no be gro anase no be be koso ye program bibia ko tumi se dai twatwo sa kwasia da no okay na eba sa no a ya na asofo nso akwanya ebe be ye bibi wo ho omo be preachi o be hye nkom ana o be ye dai obi awa akwanya se preachi ni hye nkom ni mo dom ho be ta akiri okay na kana mesom no okay ti akonfo ne ba na asofo nso aba na se bi akonfo na asofo be kire na enkremofo nso aba hello yes sir achim da ya bo aben ya wo ho te sai ya da se nice question pa ya wadwe mu do me da se na na benya akwanya no yi ano kakra bi ena me mfa course no dodo
me fa course be 5 pe ne me jade aka ma no o de ayi question ano ti nana hye ne nsoma me ya me da ase pa on from somra na me fa wo hello apane kase odi ne ba bi akase free good evening hey almighty Abdul Salam Abdul Yonkoi ya da se yo so of my men na de watimi ama wo fie yo Abdul Yonkoi ya se so ya nto aso ado nke ni dia yi ni ntra ye bre wonye mu be hu ano kre ya asama bra na ita no bibia mekase se obi ka asama so nye so ka de ni padie no o ka tra adwene nyanza na eda wuti mu no mo medase na me de mi se Ghana ha 16 regions na wo ha nya hefa na afa hye ni ene de ye se ya busum mo for the Christmas Easter and New Year they look for celebrate don't want them no sabe and when they are na say o ma fa hye ni ye busum a na se busum penka mo busum kiri bra busum kiri koro busum kiri konkwata busum kiri ajamaya ojo na wo nya men so wo so ma wo so na tiwa de ko ya na e so nya bra ko nya men ko so nya so de ye se ya so de eh asemo Abdo nyame ensha pa yada se ene wadwe nkyere yada se pa me pacho akamel 2 colors oba me fawo ene me ti me fa colors bebre oba me fawo hello good evening me pacho wo dire ba bi akase free pacho me de tata ba program se le na bra boat ma ka so kon ma sancho ma bra boat ma papa kon ma francho ma me pacho etie o me ba ni darling ben classmate hey darling I salute you sir me pacho me darling ben me da say darling medase nyamisha amen darling bay nyamisha pa medase yabeka sechere we dem ya me classmate na from me azantumai bad boy ba ko pa amen darling many ajminia nyame insha pa nana yabre no ayebre na de yabo abe de bayi o se enipa wu a okosan ba enti sese wo kase nananom no aduane de kosisi enaso yi ebi ameka se kura prempe the first ya sa wo no kura dada sese wo da so wo mamu ebi anu ansa ma ahemfie obio na mu akwa kopie abusua ofrom yanso yesore anu aduane de akwa kosini naso eno na basa anu a nipa na ya wo no ono basa akọ hye musie akodi anase ono sa nkofo de omo komo mabio medase dia tense no bia no wu oba no bia na wu oba tense ohun no bia no wu oba okay yo omo mu wu omo ba ho no and they can say call a different topic okay accident cry yo omo mu wu omo kwa accident see ya yo omo sorry e ko bobla o baby and yes ade no that's owu ye no wa mu wasa sorry akopie baby yo mu yo ba ko ha ni mo je hwegu fom ebu on so mo je hwegu enso owu emu yo mienu je mo je hwegu fom no otu ko bobla o baby wow e nkwan tv nana medase na se obi nananom de omu wu a omu mabio omu bi de nim se omu na mu woto oho ye nu di nana medase fa number to dwa bi na me number 0453 611 508 0553 611 508 me pacho nana Wusu number eno no ebi na wo pe details about this Ashanti history me pacho betu afa number no afre no me amedi dwumade ho chia me di major prophet Charles Opokuda ko fra me wa major so na me wo pe me sunsum di a da bia meka me sunsum ane ma honhum nyina ma to mu nyina the great oracle now the one pe asoso because powerful enye nkwara asem me pacho me da se pa me de aseda kese e ma me yere
so from Ambeki on the Tamechi on my personal secretary mama nyame enshaw na ntira mete baabie me kiwa mobu a me nyame enshaw mu nyina me chia me nyina brasa me pa chaw nyame onko so enshaw no ma nyansa ano oden me pa chaw me the program na asi ahaya Ben Darling ana darling bay me chia wo me classmate fo nyina me chia come up akata wan akata wan that's say I dey say when are you so na say forklift dey dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beduru ye no ana chance ni twa no aye me de ya sebo chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma pokesi dan yo e dia man international contractor na oboso na me nua ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roofing ni nyina anye papa wo dada GB1 yeah say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de enyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board down so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim entimo patch say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors e di